Ɔsomafoɔ Isaac Basoah. Ɛsei sɛ obi ɛpɛ trend, obi ɛpɛ followers a, obi ɛpɛ fame a, na wɔde Asantefoɔ na ɛpɛ fame no. Asantefoɔ nso ano ate katekate te sɛ ayi no. Ɛyi wode nkyɛn ade yi bɔ nkyɛnse no nti wɔbɛma wɔahu gyimi a wɔwɔ agyimi. Deɛ nti a wɔtaa Asantefoɔ nyinaa ne sɛ wɔwɔ agyimi a wɔbɛma wɔahu sɛ nipa yi wɔ agyimi. Wonim nyansa sɛ wɔbɛma wɔahu sɛ wonim nyansa. Saa asɔfo no a ɔda soro hɔnom no a da bi a meka n'asɛm, Isaac Osuanhɔni no, da bi a osi Asantefoɔ so, redi Asantefoɔ atɛm, rekyerɛkyerɛ Asantefoɔ ase, kyerɛ sɛ da biara ɔrekeka asɛm a ɛbɛma Asante, woyɛ Asanteni a wohu a wobɛfu. Hwɛ, ma menka asɛm bi nkyerɛ wo. Sɔfo no a ɔda soro hɔ no a yɛfrɛ no Isaac no, ɔno ɔpɛ sɛ ɔkyerɛ sɛ, sɛ Asanteni bɛyɛ president a, ɔman no ntumi nyɛ yie, gye sɛ Mfanteni. Na wɔse wɔn a Ghana yɛ wɔn dea no yɛ ɛyɛ Mfantefoɔ na Ghana yɛ wɔn dea according to sɔfo Kwasi na ɔda soɔ no. Na ɛsɛ sɛ ɔkyerɛ sɛ kyerɛ sɛ obi kɔka sɛ eh, Ghana belong to Asante no ofui kasa na ɔka na ɛho dea. Wasia mpanyini wagyimi ɛsɛ aboa bi no o wasia wɔn na ka kyerɛ sɛ Yesu bi ba ahen mmorɔfo na wɔn sɛ wɔn agyimi gyimi nti wɔn pɛ tam ma de bakɔyɛ adwuma no wɔn so wagyimi nti saa tam no ma wo waste de akɔsom wɔn book no a wɔn no Bible no. Ka kyerɛ sɛ kɔmfɔ no teɛ bonsam bɔfoɔ kwasea mpanyini sɔfoɔ deɛ anim da kyɛ sɛ wagyimi ama masa wode wo gyimi ba asantena mu hɔ a masa ɛbɛma wahu so wagyimi wɔn deɛ ɔyɛ no yɛ gyimi sɛ na ɔyɛ no masa asantefoɔ no woyɛ dɛn nti fa yɛ mmɔ fam asantefoɔ yɛ mu ɔdene meto nyankopɔn foolish sɔfo kwasea woyɛ sɔfo gyimi gyimi na ɛ wopɔ ma mese wopɔ ma me muo mu wɔ Ghana ha dɔmafoɔ ne asɔfoɔ Na wo such person kwasia wo se ae Nyankopɔn na asoma sɛ bɛka kyerɛ Ghana foɔ sɛ ɛyi mfante ɛyi Ghana yɛ mfantefoɔ dea na Asante woyɛ Asanteni a wontumi nni hene ɛyi ɛyi president ma Ghana ne nyɛ yi na Gold Coast no ɛ gold ɛyɛ mfantefoɔ na wɔn wɔ gold papa nti sɛ mfanteni bɛdi adeɛ a Ghana ne bɛyɛ yi kwasia Atamils bɛdi ɛbɛ ɛbɛ ɛbɛbu ɛbɛbu Ghana ne Ghana kɔ ɛkɔ sɛi Ghana kɔɔ sɛi ofui Ghana kɔɔ sɛi wagyimi too much ɔn nti wo woba woba wode Asantefoɔ bɛpɛ fie ma ɔn Wo gyimi no bɛda adi ama obiara ahu sɛ wagyimi cause yɛn yɛn pɛ gyimi keka kwasia sɔfo ni twa ase bi sɔfo maame twa ase bi kwasia bi ba adɛn na saa tumi no a Nyankopɔn de aka akyerɛ wo sɛ bɛka kyerɛ sɛ woyɛ santene a wontumi ni ɛhene ɛyi president ma nyɛ yi no wɔmfa saa tumi nya anyɛ ma wo ho nyɛ fɛ ah yɛkɔ a yɛne tumi ahwɛ yɛn anim ofui. Abusua, sesei paa deɛ woyɛ sɔfo na sɛ wokasa no wanhwɛ wo kasa mu yie na wakɔkasa tia Asante ne Asanteman a, boys no bi so wɔ hɔ nom a wɔde osɔfo no bɛto nkyɛn akeka bi akyerɛ wo fucking. I won't lie to you. Nti woyɛ sɔfo a na wahwɛ ho yie. Hwan na ne ho akɔka adwa mu? Ɛyɛ Prophet Isaac Basoa. Wakɔka ntɔkwa kyɛne ama boys no asɔ ne so. Wakɔkasa atia Asanteman ama boys no asɔ ne so no ɛnyɛ asɛm ketewa ɛbɛba hɔ ne so na ɛɛ eh, nsɛm bebree na ɛkɔ so ba deɛ edi kan yɛwura ɔde mmara baako aka ɛɛ eh, 77 laws na ɛwɔ asanteman mu no yɛbɛkɔ akɔtie saa mmara no nso ho asɛm na yaba but before that no ma yɛn di kan hyɛ nsɛm no ase mfa mfiri prophet Isaac Basoa na prophet Isaac Basoa yɛ obi a hmm, kyerɛ sɛ nneɛma bi a like asɔ ne nsɛm bi a nanse ɔkeka no I don't know sɛ ebi a Asantema yɛ ne biribi deɛ I don't know sɛ ebi a ɔno nso I don't know nti ɔde nsɛm bi bɛto dwa ma kyerɛ sɛ boys no asɔ ne so papapapa abusua yɛntie nsɛm a wɔde bɛto dwa ɛne response a boys no de ama no yɛntie ma sese a. Ɔdɔfoɔ mpakyɛw gyina hɔ mɛntwam. Saa ɔsɔfoɔ yi a ɔda screen yi so yi, me ba bɛyɛɛ video bi faa ne ho ɛwɔ ne kasa fi bi a ɔbɛkasa yɛde faa Asantefoɔ ho sɛ Kejetia market no a ɛhɔ hyeeɛ no, baabi hyeeɛ no, Asantefoɔ ɛna ahye no. Wɔ berɛ ko a wɔnni proof biara a ɛkyerɛ sɛ na nnipa bi aka aka wɔn tiri apam mu a na wɔretwa gya ato mu. Esiane ɔtan ne ahoɔyaa ne aborɔ ne bayie nti na wɔde kaa saa nsɛm no. Ka ɛka kasa fi de faa mmaa ho, Asantefoɔ mmaa ho. Ɛdi atam ara di yaa sɛ yɛn na yɛma Ghana ɛrebrɛ. Afei mpo, kyerɛ sɛ yɛn yɛgya yɛn adwene wɔ akyiri kyerɛ sɛ words a wɔ use yɛ mempɛ sɛ mɛ repeat. Asantefoɔ na etu kwan paa nanso wɔn kɔba a Mepatwa akwantufoɔ no, aburokyerefoɔ no a wɔkɔ aburokyire ba no, wɔn te market wɔ bi. Because of ɔtan ne aborɔ ne bɛyie nti na ɔde kaa saa nsɛm no. Ɛnora wɔfrɛ me number baako wɔ me me profile yi mu a na ɛyɛ ɛyɛ yɛde ma yɛ church location. Saa number no wɔ me ha me hanom right now. Na number bi frɛfrɛ me pekee yɛ na ɛyɛ ɔno a. Ɛna ɔse video bi a mayɛ afa ne ho me menyi mfiri hɔ. Nyɛ sɛ ɔbɛsi mu na me sɛ ei saa I'm ready for you me kura mehwɛ wo. Because me maame yɛ Asanteni, me meyɛ Asanteni, me nua mo yɛ Asantefoɔ, me nsɔre ma Asantefoɔ wɔ mu. Other tribe nso wɔ mu. Wosi yɛn na yɛahye Kejetia market nti woba bɛyi wo ho ano. Baabi a yɛgyina yɛtwa agya to mu no. Ɛna yɛn ne ama yɛn ne yɛasa ama Ghana nso brɛ. Wopɛ obi ahunahuna na me sɛ wɔse me mepɛ trend na mepɛ trend who are you? Wowɔ dɔm kyɛn me wowɔ dɔm kyɛn me deɛ na wo a menni bi me meyɛ akwalaa akora kyerɛ panyini nyansa I'm not a kid sɛdeɛ wohunu no ɛna ɛnyɛ afei nso na meba Kristo adwuma mu nyame dwuma mu me starting ministry koraa no ab, abɔnten preaching nka ho mete asɔre kɛkɛ koraa mpo no 14 years nie deɛn na wowɔ a menni bi Enti mayɛ ready for saa akoa wei ne nsɛm a ɔbɛka fa Asantefoɔ ho no. Sɛ ɔbɛma ɔbɛma sum aduru me. Ɔka no maka meyɛ sɛ mebɛkasa mebɛka m'adwene akyerɛ no ɔka tee no mefrɛ no nkɔ. Anadwo no na anka meyɛ video ama no na ne ama off ɛna meyɛ sɛ adeɛ kye a. Monhyɛ message yi ma no sɛ baabi a ɔkeka kɔ no ɛhɔ ɔtoro. Yɛse wiase wopam wɔ hufuo a woto ne bɛɛma. Sɛbe me mewɔ mma. Hmm, ɛna mesan wɔ nuamo hɔ, anuamo, anuafoɔ hɔ, wɔn nso wowo. Yɛanhwɛ yie a, ebere bi reba a, na yɛn mpanyinfoɔ nso ansɔre yɛn ankasa. Ebere bi reba a, yɛanhwɛ yie a yɛn mma ɛrekɔpɛ sukuu bi mu kwan, anaa wɔn kɔpɛ adwuma bi mu kwan a, yɛmfa wɔn because yɛbɛka sɛ wɔn yɛ asantefoɔ. Saa propaganda na mopɛ sɛ mohyɛ, mohyehyɛ, ɛnam ɔtanhunu nti, nanso ɛnyɛ adwuma. Nkosi aga. Hwɛ, efie bi ɛwɔ nkwaseafo wɔ mu o. Yɛayɛ dinn, yɛayɛ koom. Mesrɛ yɛn hemfo ne yɛn asɔfoɔ mpanyimfoɔ ne yɛn mpanyimfoɔ a moka bi wɔ mu sɛ mo mo nyinaa obiara ma n'ani mmere. Nyɛ sɛ adeɛ kɔ no ano ɔden. Ɔsɔfoɔ sɛ de si bi too maa ho paa ne sɛ nsɛm akɛseɛ a ɔkaeɛ. Mennim sɛ obi obi asɛm a ɔbɛkae sɛ nkurɔfoɔ bi pɛ sɛ wɔn hye market no de ɛsɛte ayi bi de ɛyɛ nneɛma tia ayi aban a ɔwɔ so no sɛ sɛ yi o sɛ hwɛ obu ɔno mu a obetumi abɛka saa nsɛm koraa mpo na wɔka ho bi na onim wɔn a wɔyɛ saa nneɛma no nyinaa sɛdeɛ bi wɔn de bɛ wɔn de bɛgye din na wɔn aka sɛ yɛanka saa nsɛ saa nneɛma no nyinaa betumi akɔ so nanso me deɛ me no menkaa sɛ wɔn mpo na ayɛ. Cos lectric ne nnadeɛ na adi afra wɔ hɔ. Bi en biribia bɛtumi asi. Na wobɛdi Asantefoɔ atɛm de wɔ Asantefoɔ anim abɛyɛ twi apea sɛdeɛ woka no w'asɛm mu sɛ ma aban mma yɛ twi apea koraa mpo. Wo ti sɛ boɔ ayɛ se so sekan. I repeat it. Wo ti sɛ ɛboɔ ayɛ se so sekan. Menim sɛ ɔwɔ true faith mu o, sɛ ɔwɔ true faith mu deɛ a, true faith foɔ mpanyinfoɔ mu ntu ne fo. Sɛ wate ne ho nso a, ne nsɔre mpanyinfoɔ mu ntu ne fo. Wɔyɛ ahantan, ahomasoɔ. Wɔba asɔre dan mu koraa no a, mehwɛ ne video bi wɔ ne profile mu, wɔba asɔre dan mu a, gye sɛ nnipa nyinaa koto no. Na ɔyɛ Nyankopɔn. Bible koraa se wɔatwerɛ sɛ koto sɔre Awurade wo Nyankopɔn, ɔno ɔno pɛ na yɛnsɔre no. Ɛna yɛnsɔre no. Wo deɛ na wo a me mini bi a me me bɛfa wo video de ahype me ho. Boys no ani abere papapapa ɛnyɛ asɛm ketewa ɔmo asɔ ne so ama afei wasan abɛ respond biom yɛntie ɛno so mmra. Ɔsomafoɔ Isaac Basowa. Ɛsei sɛ obi ɛpɛ trend, obi ɛpɛ followers a, obi ɛpɛ fame a, na wɔde Asantefoɔ na ɛpɛ fame no. Asantefoɔ nso ano ate katekate te sɛ ayi no. Ɛyi wode nkyɛn ade yi bɔ nkyɛnse no nti wɔbɛma wɔahu gyimi a wɔwɔ agyimi. Deɛ nti a wɔtaa Asantefoɔ nyinaa ne sɛ wɔwɔ agyimi a wɔbɛma wɔahu sɛ nipa yi wɔ agyimi. Wonim nyansa sɛ wɔbɛma wɔahu sɛ onim nyansa. Saa asɔfo no a ɔda soro hɔnom no a da bi a meka n'asɛm, Isaac Osuanhɔni no, da bi a osi Asantefoɔ so, redi Asantefoɔ atɛm, rekyerɛkyerɛ Asantefoɔ ase, kyerɛ sɛ da biara ɔrekeka asɛm a ɛbɛma Asante, woyɛ Asanteni a wohu a wobɛfu. Hwɛ, ma menka asɛm bi nkyerɛ wo. Sɔfo no a ɔda soro hɔ no a yɛfrɛ no Isaac no, ɔno ɔpɛ sɛ ɔkyerɛ sɛ, sɛ Asanteni bɛyɛ president a, ɔman no ntumi nyɛ yie, gye sɛ Mfanteni. Na wɔse wɔn a Ghana yɛ wɔn dea no yɛ ɛyɛ Mfantefoɔ na Ghana yɛ wɔn dea, according to sɔfo Kwasi na ɔda soro hɔ no. Na ɛsɛ sɛ ɔkyerɛ sɛ, kyerɛ sɛ obi kɔka sɛ Ghana belong to Asante no, ofui, kasa no a ɔka no ɛho dea. Kwasia mpanyini, woagyimi ayɛ sɛ aboa bi no, o kwasia. Hwan na ɛka kyerɛ sɛ Yesu bi ba he? Mmorɔfo no ahu sɛ moagyimi gyimi, nti wɔpɛ tam a wɔde bɛkɔyɛ adwuma no. Wɔhu sɛ woagyimi nti wɔde saa tam no ma wo waste de akɔsom wɔn book no a wɔfrɛ no Bible no. Ka kyerɛ sɛ kɔmfɔ no teɛ bonsam bɔfoɔ, kwasia mpanyini. Sɔfoɔ deɛ anim da kyerɛ sɛ woagyimi ama. Masa, wode wo gyimi ba Asantema mu hɔ a, masa, ɛbɛma woahu sɛ woagyimi. Wɔn, deɛ ɔyɛ no yɛ gyimi sɛ na ɔyɛ no masa. Asantefoɔ no, woyɛ dɛn nti fa yɛ mmɔ fam. Asantefoɔ yɛ mu ɔdene, meto Nyankopɔn. Foolish sɔfo. Wasia wo yɛ sɔfo. Gyimi gyimi na me eh opo ma me se opo ma me muo mu wɔ Ghana ha. Dɔmaafo ne asɔfo. Na wo such person kwasia. Wo se an Nyankopɔn na asoma sɛ bɛka kyerɛ Ghana foɔ sɛ eh infant eh Ghana yɛ mfantefoɔ dea. Na Asante wo yɛ Asante na ntumi nni hene eh eh president ma Ghana ne nyɛ yi. Na Gold Coast no eh gold eh mfantefoɔ na ɔmo wɔ gold papa. Enti sɛ fantini bɛdi adeɛ a Ghana ne bɛyɛ yi. Kwasia Atamis bɛdi ɛbɛ ɛbɛ ɛbɛbu ɛbɛbu Ghana ne Ghana kɔ ɛkɔ sɛi Ghana kɔ sɛi ofui Ghana kɔ sɛi wagyimi too much ɔn nti wo woba woba wode Asantefo bɛpɛ fie ma ɔn wo gyimi no bɛda adi obi ahun so wagyimi cause yɛn yɛn pɛ gyimi keka kwasia sɔfo ne twa asiri sɔfo maame twa asiri kwasia bi ba adɛn na saa tumi no a Nyankopɔn de aka akyerɛ wo sɛ bɛka kyerɛ sɛ woyɛ Asanteni a wontumi ni ɛhene ɛyi president ma nyɛ yi no wɔmfa saa tumi nya anyɛ ma wo ho nyɛ fɛ. Ah, yɛkɔ a yɛnni tumi ahwɛ yɛn anim. Ofui. Afei ɔman Ghana mpanimfoɔ nyinaa montie me ɛne nananom ahemfo a mowɔ ɔman Ghana mu nyinaa montie me. Mepɛ sɛ mote aseɛ wɔ nnɛ mmere yi ewiase no deɛ aduru no. Na ɛnyɛ adeɛ a mobɛtumi asɔlve problem ɛyɛ accident ɛwɔ kaa kwa so da. Na obi amaneɛ si obi. Wɔn ho akwadaa wei meboa pa wɔde kaa yɛ wei. Ɔdi atam saa. Na obi a bɛhu video bi afa kyɛ me. Menyɛ sɔfoɔ. Meyɛ somafoɔ. Meyɛ masinya. Na deɛ nti a me so abɛhu video yi a meyɛ fa kyɛ me no. Bonsam ama nkwadaa no adwuma. Na adwuma no yɛbɛ register wɔn ama wɔn ayɛ no yie. Aberanteɛ, nea woyɔ ba no nyinaa no a wosesa me mfoni de gu Ghana edi me matɛm no ɛne m'abusua atɛm no. Mɛngyae o. Ɔsoro pae ma asase pae. Me, me ne w'abusua nya. Ɔman mpanimfoɔ nyinaa mfa nkyɛ me. Video wei menim sɛ President Mahama bɛhwɛ bi. Mpanimfoɔ ɔman mu ahemfo atitiri ne anintini bɛhwɛ bi. Sɛ mese mede tumi ekura me no bɛkɔ challenge wɔ Ghana ha. Ɛbɛha adwene. Aberanteɛ, meka no kɔ asɛm akyerɛ wo. Nea woyɛ ba no nyinaa yɛ before na after no bɛba. Hwɛ, kurokuro a wofiri me, meka kyerɛ wo, ɔsoro ne asase ne po kɛseɛ ɛda hɔ no, nea ɔyɛ ɔyɛ di no mu. Sɛ kuro no kuro a wofiri mu no, me, mɛtumi de owuyare asɛe kuro no. I tell you honestly. Meka kyerɛ wo pray. Mo mo adwene ne sɛ obi ani asase no so bio. I tell you. Hwɛ aberanteɛ. Obi a wonim saa aberanteɛ yi, monka nkyerɛ n'abusuafoɔ sɛ, I ɔkɔ deɛ mese akwadaa no ma no ngyae deɛ ɔyɛ no. Video di kan yɛyɛ no matwe ato hɔ. Deɛ ɛtɔ so mmienu yi matwe. Na akwadaa me encourage wo, enyae. Sɛ wo sɛ mepirikyi bi a meka asɛm a, bɛfa ne di matam. Ɛnyae o. Ɛyɛ before no no. Na after no bɛba. So wei deɛ ɛyɛ a na asɛm a mɛka akyerɛ ɔpanyin Isaac Basoa ne sɛ yɛbɛsrɛ wohu sɛ seesei no sɛdeɛ argument no asi ayɛ heated no sɛ woka nsɛm bi sei na sɛ woka a na wayɛ very careful sɛdeɛ ɛbɛyɛ a eh, Asanteman anaasɛ ebi a womfa Asanteman anim nkɔ ebi bi ɛsiane sɛ sɛ ɔman no a ɛwɔ mu no akɔyɛ sɛ dodoɔ no ara de Asante anim twitwi fam nti nkɛ woanka koraa fa Asante din ama mu a nkɛyɛ yes na ɛnyɛ asɛm ketewa na wei na after na no yie no boys ne saa respondee no yɛntie no so mmra. Um, ɔsɔfo no da so hɔ no, ɔsɔfo, ɔsomafo Isaac Adazo wɔ sɛ wɔn hɔ Ɛno ya mahu sɛ ɔfa me video a ɔwɔ ka kyerɛ me me si black a megyina yi sɛ accident mpa Ghana kwan so da sɛ dɛndɛn. But before then no, meyɛ obi a mesua adeɛ paa. Before sɛ mabie m'ano no, nti me mɛtumi atena Ghana ha keka nkwasi asɛm a mepɛ biara 100 years ntumi nto me da. Cause mesua adeɛ before sɛ mɛkasa no, gye sɛ obi akasa. Ansa makasa. Me me nyɛ sɛ me fiti a na matam video na meyɛ wɔ TikTok o. Daabi. Gye sɛ mahu sɛ obi ayɛ video ansa na mayɛ video sɛ na me me life teɛ. Ti sɔfo no ɔda soro hɔ no. In fact sɔfo no deɛ in fact wadi mi papapapa. Sɔfo sɛ nnɛ wɔntumi anku me si black nnɛ ɛnɛ da bɛyi. Ɛnɛ fie so wɔntumi anku me si black na yɛ sɛ wɔnni tumi biara. Meyɛ video wei nnɛ yi a wɔnku me na wɔnni tumi biara. Sɛ wode Asantefoɔ anim bɛyɛ fam a na sɛ wodi kan bɛkɔmɛte a Bible se, Nni akwaa ho nsekuro nkyerɛ ne wura, na wanni fɔ, na wammɔ wo dua. Ɔn? Enti wo ba bɛdii Asantefoɔ atɛm first. Ɛno nti na ma menya akwanya de di w'atɛm. Sɛ obi a ɔfollow me biara nim sɛ me, sɛ before sɛ mabɛdi obi atɛm, gye sɛ wadi Asantefoɔ atɛm. That, that, that's my content. My content. Wate aseɛ? Menyɛ fame bi na mepɛ, nyɛ followers na mepɛ o. Mewɔ 40,000 followers. Sɛ followers na mepɛ a, anka magyae dadaada. 40,000 followers na me mewɔ. Ɔho deɛ mekyerɛ no. Ah? Enti sɛ wo sɔfo no, me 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 sɔ wobɔ ma me mmuo mu wɔ Ghana ha sɔfo. Me Canada. Me sa day in day out meka. Mempɛ gyimsɛm bia, mɛka gyimsɛm bia nkyerɛ. Woyɛ hwan? Woyɛ hwan? Bullshit, woyɛ hwan? Wode Asantehene anim bɛyɛ fam a, me nso mede w'anim bɛyɛ fam. Ɛnkɔ baabiara. Wo ne hu! Wobɛtumi de ayɛ ate me kuro so. Deɛ ɔmanhene koraa etu atwa ne ho suro Asantefoɔ. Na wo, w'akyi gu hɔ, mɛnha ho. Deɛ baabi a wokeka kɔ no hɔ toro. Nka kyerɛ me a menam ha no. Akoma a ɛda me mu no, nsuro wo hwee o. M'ani dene no, wonni me. Ana woka sɛ obi na Nyankopɔn Onyankopɔn bɛgya no ama ase ku no ɛ ma menka asɛm nkyerɛ wo mmorɔfo no bɛkye nananom kɔ nkoasom mu no wɔn kɔɛ mmorɔfo na ɛde bible ba wɔn nso na bɛkye nananom kɔ nkoasom mu enti tie nyansa na wagye mi dodo adɛn nti na Ghana yɛ ho kyerɛ sɛ onim nyansa so a wɔtumi a nka kɔmandeɛ ma sika mfiri wiem ɛmɛgu Ghana ne yɛ ho ntɔ yɛ ofui wɔne mu huhu sɛ mutu a ade akye so Sɛ wotie Isaac Baso a, wonya aboterɛ kakra na ewiase deɛ eh, sometimes no Asanteman deɛ wokasa a na wayɛ very careful na wahwɛ nie sɛdeɛ ɛbɛyɛ a ɛmfa issue biara mma. And I'm glad sɛ also eh, wahwɛ saa video bi nanso wode wo comment ɛbɛba. Wei nyinaa ne adeɛ a wɔsɛ asɔfoɔ no yɛ very careful sɛdeɛ ɛbɛyɛ a wano nkɔtia Asanteman especially yɛwura. Na ma mentoa nsɛm no so. Wonim sɛ yɛwura de mmara bi aba. Ɛsiane sɛ mmara bi wɔ ɛɛ ahemfo no bi wɔ hɔnom a sɛbio wɔte hɔnom na ebi a nsaase no bi koraa ne ade na yɛbɛtɔn a ebi a agyapadeɛ ebi a watɔn asaase mmienu mmiɛnsa ne ade ebi a nka wɔ sɛ nka ade biribi development bi ba kuro no mu nso yɛbɛhwɛ anim a baako koraa ma wei ne nneɛma bi a yɛwura akeka bɔ mu wɔ sɛ hwɛ ɛhe ne ha Ɔse hwɛ ɛhe ne ha. Na ɛɛ yɛwura nsɛm a ɔde too dwa sɛ ɔmma obi biara ɔhene biara ɔbɛyɛ saa ɔbɛhwɛ wɔn mpɛsoa so ne ade biara ehu sɛ nneɛma nkɔ yie biara ntɛmpa naa na yɛawɔ ti kɔ and I'm glad sɛ yɛwura de nsɛm bi sei ato dwa. Nyame nhyira obi biara. Hwɛ, na before that no, eh, yɛwura nsɛm a ɔde to dwa no yɛntie mu ansa na biribiara ni a. Ne da ɛtɔ so aduonu ɛna yɛwura Ɔsantehene Korɔbea Werefiri Asante Kotoko Hene Otumfoɔ Osei Tutu ɔtɔ so mmienu ɛne Asanteman ɛhyiaeɛ. Na ɛfiri sɛ yɛwura bɛdi adeɛ no ne mma yɛ ɛtɔ so mmienu mu no nananom a Wɔtu wɔn adeɛ so nyinaa yɛ nananom a sɛdeɛ wɔbɛdi adeɛ a na wɔbɔ ɔman no aborɔ. Ɛno nti, Yewura de mmara foforɔ koraa ba bɛka Asante Mmara Aduoson no ho. Mmara no se, Ɔhene bi a ɔba bɛdi adeɛ na wabɔ ne man aborɔ no, saa ɔman no, saa ɔhene no, wɔbɛtu n'adeɛ so. Na wɔtu n'adeɛ so so wie nso a, wɔbɛtwa ne din, n'awoɔ ntoatoasoɔ mu, n'abusua no nyinaa, wɔbɛtwa wɔn din afiri akonnwa no ho. Asanteman mu no, ɔhene ba bɛdi adeɛ a, wɔbɛda ase wie a, yɛkɔbu ka ma no. Agyapadeɛ a ɛwɔ asa ɛwɔ kuro no ho nyinaa no, yɛde hyɛ ne nsa, a nsase nso ka ho. Sɛ ɔhene ba bɛdi adeɛ a, Asantesɛm mu ne Asante mmara mu no, Agyapadeɛ no, ɔhene na ɛyɛ hwɛsofoɔ de ma wɔ man no. Nti sɛ ɔhene tɔn asase baako a, nkyɛmu no yɛ nnan. Ɛfa baako, wode bɔ wode to akonnwa no ho a, yɛde bɔ akonnwa no ho bra. Ɛkyena, sɛ ɔhene no wu, ɔhene no kɔ akura anaa ɔhemmaa kɔ akura a, saa sika no bi na yɛyi de yɛ ne dɔteyie. Deɛ ɛtɔ so mmienu, ɛno nso yɛ ɔman no mpuntudwuma ahodoɔ. Sɛ yɛbɛbɔ foto a, ɔman no hia dwa, ɔman no hia agyananbea, ɔman no hia bea yɛyɛ ayie, nkwadaa, apɔmuden ne nwomasua nsiakyibaa no a ɔhene no yɛ n'asɛdeɛ sɛ kane no a na dodoɔ ama mu a mmara bata ho mmaeɛ no, na saa sika no na ɔhene no de bɔ ɔman no ho bra. A Seesei mmara no aba, nanso so no, ɛyɛ ɔhene no asɛdeɛ sɛ ɔhwɛ saa nkanko no nyinaa. Ɛfã a ɛtɔ so mmiɛnsa no nso, ɛyɛ adehyebusua no a ɔhene no firi mu no, ɔhemmaa, ne nhwɛ mu, ɛɛ, sika a yɛde bɛhwɛ ɔhemmaa, n'adidie mu, ne nom mu, ɛna abusua no nso so kanko mu nyinaa no, sika a ɛtɔ so mmiɛnsa no, ɛno na yɛde yɛ. Ɛna ɛfã a ɛtɔ so nan no nso yɛ Yeroa Santehene Ɛyɛ ɛfa a wotɔn asase no a wode kɔma no. Na ɛfiri sɛ yɛn wura bɛdi adeɛ mfeɛ 27 mu nie no, yɛn wura fa no wɔnyɛ. Wahyɛ sɛ nananom mfa nkɔka sika no a wɔde bɔ wɔn man no ho bra no a wɔde yɛ mpuntudwuma no sɛdeɛ ɛbɛyɛ a mpuntuo na afei nso Asanteman mpagya no bɛyɛ fɛ. Nanso nananom bi wɔ hɔnom a, wɔyɛ aboro. Wɔbɛdi adeɛ no, agyapadeɛ a ɛwɔ akonnwa no ho a ɛyɛ nsaseɛ no, wɔtɔn a, yɛn mu nyinaa wɔnyɛ. Wɔde sika no yɛ wɔn ankasa agyapadeɛ de ma wɔn yerenom ne wɔn mmanom. Ɛno nti, yɛn Wura Ɔsantehene ahyɛ sɛ, ɛfiri Ɔfɛwisuo bosome ne da ɛtɔ so 20 rekɔ yi, ɔhene biara a wabɔ wo man no aborɔ, Yɛde wo kwaadu ba, wo kuromafoɔ bɛbɔ wo kwaadu, anaasɛ w'adehyebusua no bɛbɔ wo kwaadu, anaasɛ wo nkonnyasofoɔ bɛbɔ wo kwaadu sɛ wobɛdi adeɛ no, woatɔn nsase de nsase no sika no de ayɛ w'ankasa w'agyapadeɛ de ama ɔyere ne wo mma a, wɔbɛtu w'adeɛ so. Ɛna ɛnyɛ sɛ wɔretu wo kɛkɛ. Wɔretu wo no, wɔretwa wo ne wo wo maame asefoɔ awoɔ ntoatoasoɔ mu no, wɔbɛtwa mo din de afiri akonnwa no ho a monni bi bio. Ɛno nti, saa nhyehyɛeɛ yi mu anaasɛ saa mmara yi mu no, woyɛ abusuapanyini anaasɛ woyɛ dehyeɛ na sɛ wo hene Sɛbi wɔabɛdi akonnwa na wɔretɔn nsase na mmom wɔmfa nyɛ hwee a, ɛbra so sɛ ɛwɔ sɛ wosɔ dɛ. Ɛsiane sɛ ɛnam ne so a yɛbɛyi mo din afiri akonnwa no ho. Ɛna nkonnwasofoɔ no nso so no, sɛ ɔhene aba bɛdi adeɛ na sɛ ɔbɔ ɔman no nso aborɔ a, yɛn wura de akonnwa no aba bɛto hɔ sɛ wotumi bɔ no kwaadu. Ɛno nti ɔhene a seesei ɔno nso di adeɛ a wayɛ n'adwene sɛ anaasɛ waba bɛdi adeɛ no mmom wɔrebɔ ɔman no nso aborɔ no nso so seesei wɔn nso so wɔn nso bi no egya gu wɔn kyɛ mu ɛnam mmara foforɔ a Yewura Santahene de aba no nti no. Ɛna deɛ ɛtɔ so bio nso ɔhene foforɔ a afei na ɔno nso bɛpɛ sɛ ɔbɛdi adeɛ no Sɛ woba bɛdi adeɛ na wo nso woahunu sɛ nhyehyɛeɛ a ɛwɔ ho nie, sɛ mebɔ aborɔ no a, mabɔ me ne m'awoɔ ntoatoasoɔ mu aborɔ. Ɛno nti no, woba a na wo nso woahu sɛ nhyehyɛeɛ a ɛwɔ ho nie. Ɛsiane sɛ nananom bi wɔ hɔnom a ɔhene atu wɔn adeɛ so a, ɛyɛ aborɔ sei ara na wɔbɔɔ wɔn, wɔbɔɔ ɔman no. Ɛno nti, wontumi mmɛbɔ aborɔ nkɔ mfa wo ho nni, na mmom no, nhyehyɛe a aba yi anaasɛ mmara a aba yi no, ɛreba abɛhyɛ mo na abɔ mo togya ama moayɛ deɛ ɛsɛ sɛ moyɛ wɔ amammerɛ ne amanneɛ kwan so. Ɛsiane sɛ wobɛsuae no, wosuae sɛ deɛ wo nananom ayɛ no na wobɛtoa soɔ. Woansuae sɛ wode ɔman no agyapadeɛ rebɛma wo yere ne wo mma. Ɛno nti, yɛn nso yɛyɛ asomfoɔ no, a sɛbi yɛsɔn sɛbi yɛnya do, yɛwɔ hɔ sɛ yɛsom nananom mu no, sɛdeɛ yɛkɔɔ soɔ wɔ Yewura Ɔsantehene ahemfie ɛfa mmara foforɔ a Yewura de aba no, ɛne yɛde aba abɛsom mo. Mmara no aba. aba abɛtena ase aba abɛka Asante mmra 87 no ho. Yɛnhyɛ no nso sɛ Yɛwura ne mma a ɛdi kan mu no ɛna ɔne Obirikɔmfoɔ Komfo-Anokye hyehyɛɛ mmra 77 abɔ Asante ho bra bɛpem nnɛ. Ne mma a ɛtɔ so mmienu yi nso na wɔde mmra foforɔ yi nso aba abɛka Asante mmra no ho. N'ano dwo adawfo. Wura nsɛm na wokɔtieɛ na ɛyɛ me dɛ sɛ yɛwura de nsɛm bi sei ato dwa and I'm glad sɛ wasɔre ahemfo no bi so a ɛwɔ sɛ n'ani ɛrekɔ wɔn ho this time around. I am glad. Na ma memfa nsɛm yi so nto dwa. Hwɛ, yɛate sɛ nsɛm bebree baa wohu sɛ ɛyɛ Kevin Taylor ɔkasa tia yɛwura President Kufuor. Mesrɛ wo, nsɛm a ɔka tia President Kufuor ne ade no nyinaa ɛyɛ ne strategy ano no, ɛyɛ paa yɛabɔ ne sɛ anytime bi a asɛm bi bɛsi a ɛhu sɛ ebi a yɛbɛbɔ aban no din bi, ɔnhyɛ da mɛ attack Asante ɛne obi a ebi Asanteman akoma wɔ ne ho sɛdeɛ ɛbɛyɛ ɛbɛ switch attention no afiri hɔ. Nti ɛyɛ me ya sɛ yɛ na ɛni asat now people still give ears to saa guy no. Na me meka, there's no way a me mɛfa ɛyi sɛ meyɛ video na mede Kevin Taylor mabɔ Kevin Taylor video a ɛnsi da. It will never happen. Nti ɛyɛ strategy wɔn ayi so so that ɛbɛ switch attention. Wɔn sɛ recent dumsɔ ne adeɛ a ɛrekɔ so no, dumsɔ ntwa ɛdeɛ ɔka sɛ dumsɔ atwa bi a ɔboa gu so kɔ so. Nti mɛma obiara na ada hɔ, ɛma obiara mɛtwe attention no nyɛ de ɛnkɔ baabi foforɔ because onim sɛ ɔboa. Nti sɛ yɛka sɛ ebi a president yɛbɔ n'akyi aka nsɛm bi sei nti ntɛmpa na wɔmɛ switch attention ne nfa nkɔ baabi. That's the strategy a ɔyi so as at now. So wei deɛ, yɛbɛsrɛ, ɛma obiara mu mfa ne credit ne ne data ɛnsosɔ Kevin Taylor so. Aha, sɛbio yɛsɛ obi wɔ hɔnom a na yɛsɛ kyɛ sɛ like bi te toilet so anaasɛ odidi toilet mu a ne ne enyi so atere baako mpo sɛ ɔhohoro so mpo a wate aseɛ. Aha, nti abusua, feel free na so kyerɛ w'adwene ɛwɔ comment section hɔ. Ɛne ne deɛ di kan, mɛsrɛ, subscribe na hyɛ sɛdeɛ ɛbɛyɛ a mede ɔpe video bi a wo nsa bɛtumi aka bi. Meda sɛ wohwɛ me makra wo.